bema wanyakete apa ewa sasiso Ewiasim mubasum na wansum ye die fanyina masa wansum bisa usum ye makete apo enne enije ti sompa die e makete apa sompa die sasiso emenije Sompa FM Sompa TV makete apo sompa die M-I-N-G Dichimwa fidie neto sompa FM and TV Nebema wenijie Eni aketiapa Nebema wenijio Sabra bwe mudajini Dinachiro sunu die wanya Bema wenijie Naketiapa nso kamu Naketiapa Papa wafidie neto sompa FM and TV Why? Yasim sompa mani jeni akati apana unu warada sompa de asitne imunu ema akati apa ye no mai munsam makudi munsam dinane kasebo SOMPA 106.5 Accra, SOMPA 93.1 Kumase, Ayuko 100.9 Ewo Kumase, Adanfo Radio, Paris France Abuchimemu Adianono, Afe SOMPA 101.1 Ewo Takwa De, Aya SOMPA 103.3, Woko Tachimana, SOMPA 106.1, Ana Sunyani 98.9, and Kranza 90.7 Doma, SOMPA 101.3, Mankasimu Aya Kingdom. 106.1 and information centers are what mafaka sebo nyina yamama ayuko promo ato yamobi biada aha sompa afrika sie na busuama soguso amutie no awia promtobaka sebo a yansa fada roma wasam kroje ana yababa sane mu anso adiamamu nyuma ko be da roma won mata yachi sompa chade aka hu bio yesanyame yadom afi yebeche kunafo wisia ne nyanka de wosofa de beka ho na enye before time aba mescha wode malaria fever do no adiaba afei ni yakade ya chose Jones brother say abusua brana bato kenke na what kenke no aye 3 Ghana cedis pe nti ha ho enkwankwo bodokunu bia e ma wonsan ho mama hyehye 2074 ni ye nananum dodo no eno anu won makwakofade ba onga wase wadua ne bayeda eno anu gumuo ena afei yanvita enso aka ho bi ansamo do ya yaboaboa no a information centers are what draws Rogia Baba. Now one mafabi Kanesh radio, ewo Kaneshino, and something in Nata. Dear Makotino, Ebinise. Abranti kwa bia kobo krono, awa asante mantemuma, manfo watching one your manwa, yedimunchi mubebro. Na ewa asante mantem krodwa, yoko jumekwono akwachini paidwe no enum, wamu aidiboni bi, ewie yedimunchi mubebremu. Across Circuit Court no adiaba sama framafrafo ba saduonum num bia nansemu aposi fochire wo mo no ane waremande wo mu presidential jet ya na anu ho ba asem no deputy defense minister wakasa de afa ho brashe bedwede yo wo west abato pesua so honorable Peter Tobo wode atodwa se branso se wo se Ghana yeto private jet for sanso ane yebeko ansan fofremu na wo panyipa bi so hyase ya wakasa sapan se won hyase na ne foreign scholarship se wo do ya wodemano eno won twensensen national health service ya wo mo enyesi abrochima mu won mo abaya adoye kase bi dia ma ho technical teaching hospital na yedimunchi mu bebre wo not much me kwado ne fire what doma is mensine mu ade futuo ne kokobo akodi amaga na force opena ba nya hweyi sanso ana yebeko takwade na scrap dealers a wo mo ho
Wamo aso wamo yeku a wamo so wa NDC amanyokuo no mu bie na wamo bu afu papa pesika bi ade free NDC executives wo AS Kabaya wamo ji sika ni wi a MPP fo anso se Dennis Miracles Abuaje wo se manfo na wo MPP mu no wamo aye asempakafo en wamo tretre 75 Dr. Baumia ho yebeko twufo eti mokwa mesin emu kro ba kwa efo twufo atokrom adehye ye wo de adehye eto aban nanim se womo ehia mpuntunwuma wo honom sanso ne yebeko asantemantemora wo sam trofo binimu a na wo mu di Environmental Protection Agency wono ato echi e wasantemantemwo no ebusua ehye no konya nkwanhia mansam trofo dro no a wo mapra na asantemantemu gije asemi wo mo de ho krata pi abusua ansam no doso ketua bi ni apone ho kama ede ama wo na afi ne ede mo nkyeremu emu do ede ba beto aso anuanom ne yemiensa obrempon nana kwaku ampoma mene obaapa nana ya ka kire na afi AKOSUA AGYEIWAA kwade boatin afi yen hyansem no ase emfa emawo na yekwasase e de afri asantemantam ara hosem a abato ya pronso afri atwema nwa biaja north ewa asantemantam ho e de bato yenim ni se ba bedumpo e no kofa de ba ye wo kire se abranti kwa bi ehia ne kwafri kwa mu a enya asem kuma akra ne se abranti yi didi ankasa de yenyenyaye na wo kire se wore ne momomfo be se nan ka ne ho mo yenum ama sampotam ho no wọ́n yẹ sọ ọmọ kọ́ akọ̀bọ̀ kọ̀ no ẹwọ kúrò bá akọ̀ ẹ̀fẹ́ sẹ́ ẹ̀sán so ẹwọ atwema anwa bíẹ̀já north mẹ́nsìn no emu na ẹ̀yẹ building materials construction workers wí ọmọ adwuma bí ọmọ yẹ ho nìyẹn ẹ̀na aberanteɛ yẹ sẹ́ wọ́n ne nanfofoɔ wọ́n ne kọ́ akọ̀ wíyẹ bi na wọ́n ne kọ́ yẹ no ẹ̀na alarm tee yẹ na nipa nan yẹ ka ne ho no deɛ wọ́n ti dɔ wọ́n mu adùn mu ama wọ́n mu tìmi tọ̀ nkuruma gu wɔn n'ase de dwane yɛ na baako ɔka ho wɔn deɛ wɔ ntìmi ankɔ ana manfo echi no na ne yate ne se wo mo anwoma no ama me ne wakasa yi wato aya no mo nse do na asem yi ho ye nye nka yen kwa ahoma no so ne ne esan so adankwa ame electoral area assembly member wo ho ye ne no enkomo honorable James Buachi Agyemai honorable tenka SOMPA 106.5 FM Accra so nie me mo akwa aba o ya libyo me pachona wo honam no bokode e bokoba ye bokoba honorable ni ayaya tie ne se abrantie bia ba won patam ho abebo kro no wona ne momomfo enan ka ne ho ama enan ne de woni dwane ye wono manfo ho ne chi no abufu anti wono abuna masabre wato aya ne monse adu motorbikes mienu wo mo atwaja tum honorable sa na tie aya no kra ne ho wadawro mo enchiremu pa ne sen Ibacho sanya okay sa penefie kasa fie akoja police force nti ya kan de for na ereho honorable minim se bia bra na asem ni sie no de na wunyina ho amane ben na omanfo de bebo wo a ema enimi de ya besi supei ana no pay adechi na yebo mi ti ga na lepe se de ka ya no ko re sa pepe and say na according to the nation na almost inside there the fear what is all completed the na say iron rods and it's on ko fire it you na do only na na ba kwa kan won na ni say ọ̀pọ̀ ní kàkínà náà kúkú àǹtọ́ta ọ̀hún so àtúwà nànà ní ẹ̀rọ ìtìyẹ dé ẹ̀yẹ ọ̀kan yẹn ẹ̀yẹ tíráàkì náà mo gbọ́ ọ̀pọ̀ ní yẹ ní yóò kàkẹ́ ìfẹ́ ọ̀kan yẹn náà no ìdí ẹ̀dẹ̀ máa ọmọ ṣe èdè ìdí apẹ̀pẹ̀ fún ẹ̀fẹ́. honorable saa deɛ no wɔn de bɛbɔ ɔkorɔ no no ɛyɛ normal motorbike bi anaasɛ abobo yɛ anankasa bia. ɛyɛ abobo yɛ ano bia Baby a wone bebo kro no ni ayaya ate ne say ye building materials construction site bi ho building materials ayasa SOMPA FM information bi sha
me TV say to see am no ka say kwan you can show say you are not taking the finish room of the key na me ma o say idea it is you were full of uncle if you need another to the fact this is happy and na e start no change ma aban so asoke na pe so to one amount so you know that I think you need am be you fancy started to say you know you contractor materials. Okay. Na baby one more she motorbikes no honorable patro asima abusia join here on Facebook ne so SOMPA 106.5 FM Accra na be abobo yaro no mo twaja to one ye say buru ehye no na honorable baby asem ni si ye no ansa na okọ prosifo ho na won so akobo mamane no odi wani krotwa wisi ekohwe na yasie na ansa started to say me ko re ni ko re ansa na na no because you are the couple of farmers and have ma abanso asoche na ya pe for omo mo go ban city security one amount you no ko very so they can abobo ya no ash na ono so enda another area so you must go malin yalent today ana bo asana meja wa mo akono say na abonefosam ne kronosam etie ewo wabato mbeso esan say ne ayatie ne so manfo ne bi kire say saade yi eta akoso pa na enu nti no mo de abrantie yi e de aye ensan ho e de ama foforo bi e wakire no sa na tie so na wo kana ka quite recently no and can ya course from other coach that we go to be there SOMPA FM. Jack biko fa emo bi o be the fa the school the farm na en se le bi ko du no e ho no na en se na ko pu ni to kaka won ji so e de mu ka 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 o mu ti we mu ade ko no de de ko so pa ade cha ade se na se de de mu ni no na bo ade fa ma de bo ha o ma yan lord bo ti ni bo ha o ti ko no de e ko so pa go kwa obeto wa tinemwa ni point ya beto chimu ko anyway you know ka say the dia de dia ta de ko so anti e ka de ta de wo kana ko no de ko so no timu ami le try ye mo ko so pa honorable sani wa confirm say no wan kasa na mo be no atu afa ho sani e be ya saa wo hawo yi a abeda hɔ yi e betimi afiri hɔ no ko ana mo de tu go e say you be a complication this what police forman the public announcement the police center advice people and if you cry no as a security personnel as an assemblyman you choose security a picture say what now will be anche say if you cry you no me be a asset no who gave the money to go to Pata, you know, so who are about Otina, it is so I didn't what did you do? I am at a store without the piano walking. Anyway, but we will plan as much as we crowd the day. I saw it like the damage. It's a raffle. Now you two, the most of the day, I'm on a Japanese dining. Never opportunity to Suma, a man can then for whatever they are. 50% absolutely after two much than properly. Then the man see I wish someone was the book for no. Okay. Anabo my na say na yemfa enkomo nsi na abrante ya omakuni wonim no wokurom ho bro no so ana se bia wono we hwo kra. Anabo we are SOMPA FM ya da se so ajebre ni abonkomo. Honorable James Boache Agyeimaa assembly member ewo Esanso Adankwa electoral area wo Asante Mantemu Atwema Nwabiagya North Mensinu mu ene no kɔbɔ nkomo yi na yɛda so agyina Asante Mantemu Economic and Organized Crime Office ya yɛtwani tiawa yoko adwumekoro no akɔ operation bi ewa Asante Mantemu a wɔn mu kopie mu ewo Kenya se ye no ewo Kwabre East Mensinu emo ɛna afei boɔ ho wɔ Efigya South Mensinu emo wɔn mu nyina ewa Asante Mantemu na sa operation a wɔn kɔ ye no wɔn akye nipa aduonu enum 25 ya suspect ya sɛ adwuma wɔn mu ye no sɛ wɔn dada nkɔfoɔ ɛsɛ mede wutu
kwan yakwa abrochire connection man fo yi yesi me de utu kwan yakwa abrochire oduya kata ene ye de no akwakosie na oye imponkodwuma mpuntudwuma e wo no mu a eno ene wo mo chese wo mo ye nhwehwemu a ache na eku a enkofo e de wo mo ho akwakodwan no eye Qnet adwumekuo no ena wo mo ahyase na wo mo dada nkofo ese meboa amo atu kwan ukokrambo no a obeye adwuma papa aye wo no mebim kra se meboa mo akọ school ukọ abrochira obetimi akọ school ho no mesanse ho na se bio enibie wo saa ne ye ginkofo sika na no na yekofo chese wo mo ye nhwehwemu ama aba bededi se nipa aduonu enum ena wo mo ekoche wo mo wiase no na nipa empimbienu ene ediokron enum 295 victims omo a ye chi wo mo ewieye no yetimi rescue wo mo ye gi wo mo enkwa ansan ye beka no ema wo mo baabi ede aye na wo che se empempe wo mo kase sanipa aduonu enum no ye de wo mo akotwera bankuku mu a empanifo egusu ya wo no mu eye nhwehwemu opanyin ya wono ene da anti human trafficking unit ye no no ewo yoko adwumekuo no mo eye staff officer Dominic Mensa wono eno ne central for din command de tu dwa se empempe wo mo kase sanipa 295 no ya pe baabi ama wo mu a wo mu gusu ya wo mu hwehwe wo mu busuafo enti kopim se sanipa no ye be hu wo mu busuafo no ene ye be ma obia atimi akofia wo wiwie ye no mo de kokobo mu odin akode amagana force sa wo no mo na sesebio wankasa passport kwa unhu bida kwa brane abeka cho so me passport ya mawo ye wi a me do bekọ abrochire na wakwa akwaye adwuma ye sisika ya wo mu agent kwa no Qnet for do ye sika kuma bi na wo mu agent wa kasa tira wo se wo kwa abrochire sika gitu bi 10,000 ene de kwa abrochire na eno no wo mu etu Ghana fofo se wo se ya ma yani eda wo na ne krokrobo no head of compliance wo Qnet Mame Theodosia Nana Kwete wode atodwa se wo mu Qnet adwumekuo no wo mu nya saa ne yama no se bia wo mu ebeka cho se fasika bra ne ofan kwa abrochire wo se wo mu nya saa de no na nkofo bi ene de wo mu akwa sheke Qnet adwumekuo no mu a wo mu edi adwumekuo no edi ebu nkofo efa so nto cha se Ghana fo ema yani enda owie no wo cha se wo mu eni bambo adwumayefo eba be carbon no mo ye adwuma ni pe bia ye be chiwo a wo dada nkofo de Qnet adwuma no edi edada nkofo agi nkofo sika na ne embra wo ho no mu a ene obedi Yes, Sophia, no free boy was in September. No, Wama Ghana Bambo Fossa, no more to be a sana one mutu. Nina no agent man from Manfra for ya woman and Quatiquaso. Now, Baba Row, my Ghana Moa, Brawanki Tankrata. Now, so why yet to my I will may moon. Now, Sarge Mediana Moon, I'm so my one much. Foreigners, Markumako, Waha, I will my mua. Nina no net agent Asana mutu. October was another toss on so as South Winata, what to make a one would do Mokojana Marano. And I'm so my cross circuit quarter quassetna. Now, a quassetna no nipa makumako ha. Woman yina man from Manfra Nigeria for Burkina for Niger, any at Yadia, Wamabe Row Mayimu. Now one kitankra tan so yet to mano. Anna Quaduboni, a assistant superintendent of police. RSP Manuel Haligade Baba to Ja Achemu. Sir, and they say Shamo Panua. And Camilla as halfway, Yasi a flock Robbie Kuntunsi, satellite, and no hour Amasamai. Now, a one nana one was shasha, Yajas one more a year to ma. A Juba Quanes, one more bomos a single now one more to war a year to my Bacase, Ghana by an ama one monkrata, a bumuso cry to me show more dump him. Now one do more mess, that's radia, any idea. Now, South for no and an amsoma or quatcher one more, and they were the Mumakumako a dunum enum, aquacogina and ranui, and I'm so am a ne quarter no ashe. Say, Sunny a bayana, she mumma papa to me a coswo, now you're to me a woman walk sia so. One more than crata and pan a baye, and answer one monkey tankratanity. Any pamakumako a dunum enum 55. One more anchor remanding Yamia to more. Quarter say Nassam no one basan so na watoto wano ebubo wonko de oberhe se mra no wo mu bedie sanse nayi woko obi man so asabia won fa na hogoro so se won kita nkrata no akwa koduru ho no enya hogoro so kura nam so nti e wo se Ghana ban so hyase na wo yere ne tamu hwese manfrafo a wo ma bedru Ghana no nkita nkrata na so wo ye adwuma e wo mayi mu no emra anyone mu bedi Deputy Defense Minister Honorable Ernest Brojachemfi wono na kase wo kire se Nano presidential jet ye honsam ebaye bebre sayo nko bonye melo ewa mayi mu no na honsam no Ghana fo ka ye nka nwie da ene se
presidential jet ya mampani di betu kwan no na amanfo se mampani ko ba bi a gisi okofa jet foforo abreko oman ne waya de ho na abanda da ne penso no wonde ba yese presidential jet no asem ka wo ho eno nti enya fit for purpose se mampani betrem anhwe ye ne ko budi chipe no oman no yekokura ne hwehwe eno nam so maban sesa ba ya mampani John Dramani Mahama so ba ye no wono so woto ne pa hwi kakra na afei wono yusu jet foforo ena na anokura mbu okofa passenger for de bia a commercial wine no na no so kura manfo ka ho asem se enti Ghana pa se mampani na wo tu kwan a Jesu akwa transit to baabi ekofefa ho ahwan ansa na wakwa kotu kwan no a wokro no sana ne nyina na presidential jet no wo fitam ya no ho adwuma na no na NS Bojaja mfitre say fa kwa 900 executive jet no ya ka ho asem no sabre ya egusu ewa France ya amanfo no anase wono mu a eye ho adwuma no eye ho adwuma pa esan se ya anhwe ne anya ho adwuma na wo man no ye kase adi firi baabi e wono e de ba besi o man mu biem na mampani de atukwan a dakro yebekro mani hwehwe woni nsem onya kotojo Ghana brache odafie bra na wo yi nsem wano. Mr. Speaker, the Falcon 900 executive aircraft was ferried to Dassault Falcon services in Le Bourget, France on Tuesday 11th March 2025 for the 24 monthly and 1600 flying hours periodic inspection. This inspection is a mandatory airworthiness requirement that ensures that the main maintenance tasks and due list tasks compiled for the 24 monthly inspections have been completed and functional checks have successfully carried out. Mr. Speaker, also the reported corrosion spots detected within the aircraft fuel tanks, which affected the aircraft delivery date, have undergone extensive repairs. Enia yeti Deputy Defense Minister Ernest Brojajemfi one of the same way nyina to dwa e wo Ghana brache bedwafie na say asamba ko a da pono so Ghana for ye we se twapia ene presidential jet ya obrempon e ka ho asem ya na ye busa se emprempre e wo se Ghana ye nya foforo anase ekoso ase ye siesie dada no aye wo no na eno nam so e ma eno ada Deputy Defense Minister wababoti di to dwa se wo mugusu ya wo mu siesie dada no e wo France abrochimemo na eno echi no mrahwe bedwani ya wo no ne wo wa west abato mpesua so Honorable Peter Tobo wade atodwa se emprempre de sene abribia ye yesi presidential jet ya dada ye wono wo se e ban se ba adwen ye pa anti e wo se ye tofoforo wo se osofo ya wodo ne hwe ye sika sem wonsam so ni sika owei ene cedi ene dollar na ene yapam no a amana kwa kwche tokuro mu no e wo se Ghana etim ye sika e betimi ato presidential jet no wo se ananu adare ho se mu osi ye enam so ma Ghana beach ye ebo ye ma mpanyufo nintin ene atwotwo ruohwere wo mu enkwa no na nkense se ba ne sa na mom no e wose enya presidential jet foforo a se bio ye betimi de etu kwan wose se o mampanyi kura etu kwan afiri o mai mu krompo no a e wose wo han presidential jet e wo baabi ansa na wotimi atu ekwan e de akọ baabi foforo wose ba ne sa no a ya de hadwu ye pa enti obasira se aban woti so yi ene manim ya wo munyan se abribia ne ye siesie ye maintenance ne ade wose e ba ne sa nhwa a da chi bi ne ato yenche me besa to ye do ahwe adwunu wa ye ntia asientie ene manim ya no omampanyi wonhwe no wo mtofoforo awo ma Ghana mu ye obibi wom sese ko ba no se adehye binom ya one wanted tie school mu no wom wie school na sabe wo nia resource ye nko ade a aban no ahwe sane ye beya obetumi akwakosu de won krofa maman so ya wom ma ho scholarships ahoto na eno anam so ma sa scholarships yi jase ehon sansam se buburja ebi mo kura mpo ne ho ntetie timi ba se wom kokoduru ho no mu a na sabe wom dabre mu na akwakoye den sabe ya wom benya neoma kura ne akade no ne no so ho sansam akwakoye buburja anam so ama Entrance University of Health Science Chancellor ya Dr. Samuel Amo and wadna no atumi na ansam trofo hyamude na opanyipa ifreche se asembo on maya ne dika esanso de tie pa na wenu akwakwa sa aban no nko na ade ntiduruma bi asabio wo ka aya na ne ka no akwakwa ye den kakra nanso so wobasere wo se adwenkyire wo che se hwene senka aban ne fa na wotie de wo ka no de anka baboa pa sa scholarship no de ma ama Ghana fo bi no mokwa abano ne ebi mokwa akosua de obewie kura wo mabiem ni ade no enka aban ne rosan ye beya ye universities awodo ye no ewo ma Ghana mu no wo betumi dia soso asene no mum atumi ejina ne naso scholarship scheme. When you see our people, I mean our children being
sent to abroad. Some of them come and they are not able to pass the licensure exams, not because they are not good, but because of the language. Some of them must learn Ukrainian language before they start learning the main course. And I think that if JTech, is it the what this Get Fund? If Get Fund, the scholarship scheme secretariat, can channel those, the money that we export to foreign countries, that we can channel the money to the local universities, I think it will be of a big help to us. I was your warrior chancellor at the Entrance University of Health Science, Dr. Samuel Amoto Benene. Ana yakoti na abane se no de na ya pomden komo eno nti yenwura mu a na yemfa pomden de nka ho the National Health Service mo England enyesi abrochima mu na wono mo kan ho ato 3 medical equipment ne bo no esom $6,000 e de abeche ho teaching hospital na wom de ba ye no wanche se maame ba ko a wom ene ne ye adwuma e wo mo aso ye ho sese wato aya no mo nse do ye friend Daniela emefa jikonu na wobo adwuma pa ewo National Health Service ewo England wonya mfinhia na dua saba akope chese wonu ba bia mpo woye nhwire ya afa nu wo fefe na wato aya no monse do na wofiri ho na se no wobo ne homodene ewo apomdin semmuo ewo England no na se wafiri mu a kakra wo mbetimi aye ede ase na nuonyam ene se wo mbetimi atosa enema akese miensa ne bosom $6,000 ede ba beche ho teaching hospital no na wo baaye no wono akasa ne maame ene abusuafo kakra wono enso di akire ba bie na woni pa wakasa de ma abusua no eye owura gift fiano wo gina abusua na mu ene so mpaka se ebonkomo sei donation e ma hospital na donation ye ba efe no Daniela ene fajiku no film 2 years ago na we are continue her legacy bia obeye wo of the so obeye adwuma ma health center e wo England na ene nanfofo ne college na adwuma yefo omakom sase na omato medical equipment ama ne maame na wabedonate ama ho hospital na donation e ma hospital eni a yeti ye owura gifty fiano wono na gina abusuana na mu na wono de share friend say Daniela emefa jikono woto aye ewonse do na National Health Service ya wo England enso to awonsa eso mo de eba ba ya chede kakra e de ama ho teaching hospital no na wo mo gi ye nyina wie ye na chief executive officer ya oda ho teaching hospital na no eye Dr. Hinterman KK Mbro wono so de kakra to so chese no kure na ni asopa na emom da se bi mra biu. As a hospital, we have received this patient vital monitors from a benevolent organization from local and then from England. And then we want to use this opportunity to also thank them in the first place for coming to our aid, because if they had not even donated these items to us, we're going to use our IGF to buy this equipment to also save the lives of patients that seek our services. But now that they've come to assist us, we want to use this opportunity to also appeal to individuals, corporate organizations to also do same. Enti munso a kakra wa monsem no ya na makai ho teaching hospital no sa wa munso hiamwa na makoboa won sa ma ne bo nyina no na na oponchecheku na kodi echetuma ne yen Se woba apomdi adwuma ikono mu a wonmo ewade bia ye freno Lightwave Health Information Management System na se adwumedie womudi ewo apomdi adwuma no mu na nanse mu no so afo ya wono ena hwe ya apomdi wonsam so ye rakwam na minta akando de betu dwase prempre wonmo bese society no na womo de Ghana Health Information Management System edia aba be shanan na eno nam so ma Ghana foni bi eche wo madwen se enye ye enya de betimi agina na ne ya make say kasamafo abedi etwe de ma Dr. Mahmoud Baumia Dr. Ekuya Amwako wode atodwa say ekwan ya asoye ne pese won mo fa na wo mo sesa edin no enya de a ebetimi abo won central for edin komo say the minister just wants to change the contract for reasons he alone knows. When I said he was competing with Felix, what I meant was that in turning his ministry into a propaganda ministry. But usually when you are running the Ministry of Health, we expect that you keep your head down and get the job done. It's as simple as that. If he did that, he would have avoided the kerfuffle that this issue brings to somebody deliberately wanting to run the Ministry of Health as a propaganda machine, because that's exactly what has happened with Light. Seen any audit reports, just as Hamza said, when you say non-performance, Arishma mani pokasa ye Dr. Ekuya Amwako wado kasamafo abedi etwe edema Dr. Alhaji Mahmoud Baumia.
Afeyeko NDC amanyoko ni mu na takwade ne yadui. Ye nuanom a wo so toto alomi na wo edi ho dwuma e wo takwade won mo kire se wo mo nkabo muku na wo mo ko no nyina no akitaye no NDC amanyoko no de ma wo mo na wani abere papa se kodom anya asem keto ma frensem twerofo e kire se enuema bi wo no mo a se duru mebi na se wankasa ho a aya na babi yekɔ no ekɔbɔ so pa na wo mo kire se na nsentam wo ana wo mo ane NDC mpanyefo no bi tena se aya se takwade railway ho no mo no wo mo ba beto 100 tons of railway materials no na wo mo tumi di wo mo dwuma ema mpanyefo tiase agi sika twitwiridie 330,000 Ghana cedis onya asem keto ama wo mo gi wie ya ena no wo mo ho no mo aya national security operative mpanyefo abasa da bi enya de ombe mo kwan ama sa adwumadie no wo mo di no no se eno so ne sei ade a yatwia ho ka ade ama NDC mpanyefo binom se wo se alumini ye betutuo na afedi enkra ne ncheze mu awodo amode baide na sa yante ase anam so ama wo mo ne nsemtrofo akasa ya won mo kyerese na ne kine ya wo mu dwo musika na wo mo hunu se ade no ankasa no sika no a NDC mpanyefo a wo mo awota krade gye ye no sabio enu mpanyefo anim national security personnel no won mo san ka bi eni nkina anam so ma nei wo mo dwumadi a wo mu die no wo ma ba ho te se nyade ombe makwan ama sa dwumadi no tumi akoso na wo mo ma wo mo a akwakosi nyame ya dom a adwuada na de kyenye so ye benada se akoba se won mo sika ye 330,000 Ghana cedis no won mo san ka na alomi no rewe no wo ma nkwanko tutu ni nyina amfamfiri wo no mo ankwanko ton a wo mo ne NDC mpanyimfo no de papa panya asem keto ma sanse wo ma de omu sika e wo sa alomi no omu tutu akwaya sa papa bi din wa bompe ye frɛ ne jadam na ukopie mu ho MPP mu nso a pani a woni amansan ebo nkomo edema Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia ne campaign no Dennis Miracles Aboagye wono na ka se wo kire se ubepie mu ewo MPP mu a one more April say woman to aba ma won na woman kura franka enfema amanyoko no sane Dr. Mahmoud Bawumia waka hono bie no nipa edi na chi nyina no obi ye adwumaden pa na so mko delegate na so na won wo ekobo nkomo no a wo gi asem ne tum kama afa delegate no won mo so gi asem na hye wo nsem no mo bo ne setondom wo mo ne nam no mo bo da Europa ensese wo mo abaya asem pakafo ya wo mo ka Dr. Bawumia ho nsem edekye na we die eye good news pa. These delegates that we have in our party they are very experienced. Some of them have been delegates since 1992, others 96, others 2000. These are people who understand clearly what it is that they want and understand clearly what it is that is best for our party. And so based on that, you could sense that the reception is one of reassurance. It is one of excitement. One that the delegates say, oh, finally, we think we are there. And we think it is possible to attain that objective that we set for ourselves for our party in 2028. And so far, so good in terms of the reception. They are not only saying we will vote for Dr. Mahmoud Bawumia, but they are also becoming evangelists. They are also becoming harvesters of votes. They are also becoming advocates for the Bawumia flag bearership contest that is running. And for us, empanisa baby a odwan gina no na ne ba wono so gina ho binti baby o mu gina no won peso obi a so be ka won ho bi na bibia etimi koyie ene eti ye Dennis Miracles Aboagye Not much me kodo ne fa ye wodoma estimesi ni emo opanyi ya wodo ene da wono ando eyoru asalifu driver wababon se e de futuo ni kokobo akode amaga na force empempra ye we se wo hwa openo ahyase a no na wutimi se wiemo asesa kakra openo ahyase kakra no se edu sa mre yi a ya na ugya hyehye no edoso yie pa nto besese se wudi dwuma bia ye fa ogya ho a eya na wa ya hweyi ma ya wo mo epre wi a na wo mo se ye kwakwahye no wo se obia nhwe ne ye sanse emra ye dui eye mra e wo se egyahye ehyase Nadmodie ye dwuma titiru pa ye afutu se de be ya nipa betima twe ne ho afiri ohawo enye se ye twan ma hawo no ba ansa na ye tuanamo gyahye de ye nyina ye nim se enya ade papa nti kakra metima kan se ye si November mi nsuo no nya de ye hyeda ba betobiem na ne ye nyina ye nim se penu nso so eye sei na se nsuo gyahye se ehia enya ade a yetimi control no nti ho behia se timamufo no ye nyina ye bebo ye ho ban afiri gyahye ho saa mre ya ye hyehyɛ mre no ana pebre no ayi niti no na ne di kan na ne se yenya yewo afiefie mu no ye mo ye ho ban emfiri hyehyɛ titiru oprapra owura hwɛ se babi a obɛhye no no enko ban wura ana enko ban ade bia ebetimi adi hyehyɛ aba
Adeshma mani pokasa ye ayoro asalifu Brima wano nadmo director Doma East Mesinimu. Asam no say ye kan say ya na abaka say agro na ehọ na abehunu say nokre bibia bi wo mu a e say wonya bie na bibia wo mba ko ne say onso beboa sansa na no meka kire wo say yesi busumi a edi kan wa afi mu no e na wo hye ase bia na wo plan say enkosi December bronya beso no na wone wabusua mwanya sei sene ebe ya amonso no betimi edi bronya ni ye pa na odwene wabusua ene onamfo no ne adofo e wo nchen nyina awie no uja baako na ya mabro wafo no wɔn nso die ne hia pa na twerɛ na di kan ka sɛ ne ohuma brofo mɔbɔ no wɔn nso nyankopɔn dom ne pa ɛno nti ɛna sompa akyɛdeɛ no yɛsan de aba bio no hwɛ kakra bi a wo bia no ensua enkasa esua sɛ yɛ wan sidi mpo a ɛde se deɛ ɛhye obi afunu mu no ɛno ho asɛm na meka no enhyira ɛwɔ so no ɛkyɛn ne awokra mpo wadwene esusu no ɛno nti sompa 93.1 ɛwɔ Kumase sompa 101.1 ɛwɔ Takwa sompa 106.1 wɔ Tachiman ɛna afei sompa 90.7 wɔ Nkranza 98.9 ɛwɔ Sunyane ɛna afei sompa 106.5 FM Accra yɛn nyinaa ya ka bɔ mu ne yɛde sompa akyɛdeɛ yɛde ba no kakra bi a wɔ no ɛyɛ a wo nso fa beja bia odi ne yɛ atadeɛ mpaboa ana se bi mpo a bibia usom we ye bia no a usiesie kurakura na kama ebekɔ ye bia utimi di koja sompa nkrabata bia na ya gye ne kama na ya da wase bre ne du a ubehunu nhira no ewom no ɛso mfa so bia na won so de ne ye aduane sɛ mo anwa ne tomatoes ahodo ne wɔ nkyɛnsiri mu de na na pepa mu de ne nyina bia ɛyɛ afa beja dwomfo no ya mo ye ma ne ye fɛ pa mo nyina mo mfa mo de ne mra na yenye emfa na ase unsu nya ya nka ubeye sika na wo de aba untimi mfa nhyɛ envelope mo mfa masa no a je numbers yi 0598 559 802 0598 559 802 na fe odi afaso sa oya edin beba no eye Terra One Media anase Blessed Foster emu bia bi sa ba eye ne a to fam na emom obi foforo fra wa bonten ka che se sompa akyede no wono na egegye na wo de number bi ma fafa we so a ma prosi nche no sompa ye nya sa de no kra afi wa wie ne sa no na me de apomdin kase no e de ma sanse mogya no se yade wo mu a ma akyede America mpo untimi nya bi Kwapeto na 74 sisi a nanom eno na eboa wo ahoro nipadua no mogya no ba bia yade bia hye no na yi ni nyina de afiri ho eye nananom dodo no a ene yade DHC enso di asom ma FDA afigire mu krogen ahunu sampa eye papa ebetimi aboawo hepatitis B and C ewo so ni nyina ebe yi afiri ho wo a ubu nsa oba oti yaw pa wa akire saa no eno nso betimi yi afiri ho ewo bia aye kwankron samanwa bia no eyi firi ho kama wo a obo hyehyew arthritis na wo so ana wani anasa wona aseta ho pa 2074 no ene betimi yi afiri ho de ama wo pa enya na ewo pharmacy ni herbal shops nyina mu wo a wo pedodo ne watu aton no okanshi drug lane ya to apeti ho se chapo Kumase so Ashtown Colina Keba enya na ho ye numbers no 0246 073 498 0246 073 498 enye mopemfo ba ho makoda nufo na akoda wonya mfinhia no edu emienu obi aka bia ebetimi anombi na bia nso etimi akoye pa se onga ewo ho a aduane ye de onga wo ho a efie ye de onga wo ho a ubo wanum se to esansa aduane na ye de pa eno ne spices papa no a ye de ye aduane no na bibia atumi aye fine oye waduane na obehia spices papa enam no obehia spices no mepa cho se ye ntro ONGA ewo ho a mento osuma akoda no a insist se onto onga wanfa onga ma san wo na tiko na wanfa nko enkase bibia sa keke onga ne papa no promasi of na de aba wom de ba ye no wom anyi yemu enkwada no a enya busumi nsia de kro no a wom nso afa no ni didie no wono nso ya ne wape Yamvita edi ama won 16 essential vitamins and minerals ene ye de afra ewo breko zinc iron ene calcium men koda mo mpem ye de no eno bi ne ye de afra ma FDA nso age atuma hunu sampa papa no nie eno ntitwa ma koda no na enkoyie pa promasi of na de aba ye no nso anya na ewo adwama nso nyina Abusoya toa ansamno aso na Ababada Just Environmental Protection Authority EPA wanmo ekokodi dwumaso bi wa santemantamu afari ya nanka na wo mu akɔboase ekɔwie kyerɛ nsɛm trɔfo ya na wanmo ka wɔn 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 hyɛn akɔkonya nkwanhyia ma nipa makomako enso wɔn prapa ya mu mienu baabi a wɔn da ano akɔkɔyɛ den ɛno anam so ama santemantamu GJ nsɛm trɔfo nka wɔn ko nkrabata ya wo hɔ no mo ade krata apietwa na wapanyina nsa ahyɛ krata yase no ayo regional
chairman ora Kofi Edudonfe and watch us no kwasem wo mu de ho yaw pa sa akwakoba ne seye sanse wo hwemu ansam trofo de wo mu na yakotie besiefo wo mu kono kotia na wo ma baba se Ghana fo ntise bio se wo mu nimu anyade a enuoma nyina betumi awie peye nanso ha dwene sansem trofo kwakodi wo mu dwuma na ehyen ya wo mu timu no yantumi anya bibia fa mo wo mu ban ye kowie kire ni panson wo mu pra mienu de ba bia wo mu da no ano akwakoye den na anam so ama wo mu kyerɛ sɛ nei wo mu de mpai bo sonko akra ana ta kyire edi ama wo mu a ene wo mu prepra afa wo mu abusua so sɛ obia enya ntoboase sanse wo mu pra sɛ bio na no nkyerɛ sɛ wo mu afirim anya dan a wo mbesan so abankwam biem nanso wo mu koto asra Ghana sɛ sakoba no sensem trofo ekɔ ba bi eti sɛ yi a ensem trofo yɛ tatete ti obewie kyerɛ yɛ sɛ akɔhwe ba akɔ asum ebi ani abɔ ene de akaka ho yɛ sra sɛ saa de no a ekɔ so no enyam bia no sakoba no sɛ no a yɛ mpanyimfo fa full stop ensi to na mo mu hra sensem trofo ankasa no wo mo bambom wo yɛ betumi ayirimu na atumi aboa wai ayɛ regional chairman yɛ wo no ɛwɔ Asante Mantamu Ghana Journalist Association owura Kofi Edudonfe wono na secretary nensa ehyasie na ye to ansem no so akwa kopie mu ewo bibia ni anwa so bekwa emansi no mu Parliamentary Select Committee on Human Rights womo and womo United Nations Children's Fund ye kanu tia se UNICEF and afa African Center for Parliamentary Affairs ASEPA womo akambo mu akwaye nkyerɛkyerɛ ewo empotam ho ni nyina ye enkwada sɛbe mpraduasa ya hede womo ye nkrutu dwuma ewo mayi mu no womo akwaye ɛho nkyerɛkyerɛ de ama ɛkyerɛ sɛ moma ye ntwa ba hwea no na se anya ne saa ebema oman no ye kurakura ne hwehwehwe yeguso ehwe se ensabeka eye ene no ede ama na nipa ogina mpania na mu ekasa eye onimnyafo Ernest a wono eye committee chairman honorable Ernest Anim wono ene gina mpania na mu ya one emsetwefo bonkomo sei Parliament of Ghana and UNICEF and ASEPA yakan ho abom say yebebo child rights child protection ho dwumadie na wo hwe dwumadie no ene yebeye wa ha na mainly focused on na child labor and child trafficking ekwan yebefa so a ye manfo bedin komo na ye tu omofo ewo adesua ho mfaso a eyema ye mofrey na Ghana ha akwala bia wadu school going age yen deprive no of education it when dwumadi a ye de esi ene so na no na wotwetwa mu ye kwa ye nso ano ekodi dwumadi bi se ya ene ahemfo ene kroma ene mpanimfo ewa ye nso ano ekodi nkomo efa child labor child trafficking we aye onimnyamfo Ernest Anim na wo wie ne kasa no kra no ene wo kire se saa de we a wo mo aye sane omanfo no eba ye pa betie won no womo ya de pa child labor child trafficking ade a so oman mu ni nyina ye kan ho bom de ade tu sa ade free Ghana ene obekọ ekura bia enkola na anu ayenso ano that data yenya ye kire se enkola e wo mo ayenso ano nyina ye 35,000 ene emu 20,000 pe ne wo suku mu 10,000 emu se ho se hin na enkola ye wo efuo mu na omo wa na se hin fa na omo wo ene e ba ha ensem bebra ye te ye abusia we aye onimnyamfo Ernest Anim wono aye Parliamentary Select Committee on Human Rights pania wono eda wo ano eno de nsemi tudwa yede kase boni kopie mu ewo twufu praso kroba ko a ye frɛ wo twufu atokrom adehye ya wormo ho ede adesede eto aban no animo mesirika chipanyi na afa imrahye bedwani a owo empotemu se wo mu suku ankwada na tena mu asua de ne okodu wo no mu school no atete apansam kwada no chensuo to krompo no a enya de wo betimi akọ school dem akosua de a wo mu ene yensem training edi nkomoi wo hwe ye school no a to biara ye osun ene ajoro ho adima yen atọrọ aye suni ayo homan se na nakadi kan ye no school no amasate abesi school dan wa ha 2011 besin na o ma hwe senia o ma ye school na atọrọ aye wa ha atọrọ na se school no nso mra pepepe na se school for upon tamunsun na se school for upon in from up school down no se wo da atọrọ bi kwa se nya me na bua ya anka na wa se school for nya ye hu nia ye be ka fa ho ati yesre dc ni mpenefo se amuba bua yen school de atiti apasana aya lo ho keke ye da jini ye ma o sisi bia musuma kwa school aya kase ni mo busiafo nu sare yesu ya hwehwe okrom ha anti mo bua ye na ye bla ye kwa ha mu dodo
Adeswa mani awodo ekoti ye adehye bi a wo mo ewotwufo atokrom na enu nechi no onye popra yo wo ho no mo Thomas Klomaga wone yensem training etwetwe nkoma mo no so de na kosem etudwa school no yesi no emfe apem oha ene du ba ko no emu 2011 na no kwasem ni school no ba bi adu no ye hia mo akase me kasa yi eso apa enam se school no ahoden ewo fomunti eso paaye no ya bo school nkwala ni nyina no ewo dan mienu pemu a wo mko school emprempe ne ene etwam de teacher fo ba wontena na no yara wasade ba ko bai ono so yese okwa ba na no ne kasem no in fact me amitu anamo ene no kwa kasai aso ba ya aso onye sese mi hu ni gina bia o manu aba na mesere se school no ho ha woni Ajima mani pokasa ye Yoruba Thomas Klomega wano ayo hene ya wo twofo atokrom Ebane sa eyare hosem wan hweyi na malaria akraba ene se wan onom time herbal mixture san se akoba ne sei no bi o wa nanum kura ti meto at once aduane nya wakono ononom time a obabu apa mo atimi atebe adi waposo no a etwetwe wo no utimi se wa no onyare o nanso wonte apo ohia time herbal mixture eno ne papa no onse da ya na meka kire se twere na ka se muni aduaba no na momfa hahan no emfa nsa yade hahan no ena Dr. Tafridi abema why kan nyina bom kama e dia time herbal mixture pebinom na ebabo apa wo wie ye no wa mano anso ho a wo se waba na abema ya na wankasa no wodwonso a senetie titrupane anopade no ohu ye nkwaye mfa ma wo hia time HH mixture eno ne capsules no eno ne betimi abo aduro ntafo no ya aka bom nanom na hwade afi wo nonom we ayi sa wa ha wo ya firi ho no adwonso mu yade nyina firi ho no na afi bonus e wachi ne bi na mbekan empem mre ye eyi firi ho afi oba nso wa himfie ho enkoyie no eno nso boa krokro emene nyina timi koyie kama edema eye time HH mixture eno ne capsules ya to apete pharmacy ne herbal shops biemu na mom hye nso nyamo pemfo ba wo ma akoda nufo na akoda wonya mfinhye dumie no wo a wo pedodo no watu aton no numbers ne eje 0244 417669 0244 417669 na onempani abonkomo ononom time wie se ekimu a aduane awudie yedian mibusa kire me sanye just hot kenke awie ohwa nkran ha no a sane wada no aye no se wanya hot kenke bi na akononom ya anom ne ma no bia yade nko a na afei sane statistical service for kenke die ya wo kan na joso de ne mai no om statistics no sansa joso ba ye no wabaye no 3 Ghana cedis pe 3 Ghana cedis wholesale anu nti wo konfa na se wo so beto na 5 kura no a inflation enka enya ne hwe ope kura wo de also beto na 10 cedis a obi som na so wo si wo ton we 7 cedis na 10 cedis a ono kura be san to so a cheuska ka ho sanse mu odu pa eye just bread and pastries wonom na de just hot cake e de aba na baby omo ye no omo ano ebo no eye ne bibi oso pa wo de behwe eho ye so clean serene ekoye pa na wo de ma watufo bo 3 Ghana cedis wo wo ton dokono no ne awuhia se obesi table wache wo chenam na waye o mako ene onkruma ede asi ho eno ano no be fa dokono we ho na koton na asem bia eso entwa afa wo nso bi a wanya program bi unya dokono wa ase de kan aduane foforo a wo ye no ho a anke be ko yie no brabaji bi na wo serve anhwe nipa mienu mpo betimi adi baako amena ko yie pa ye chi akwan ne wodo me he ya commercial bank na chi ho ye numbers ne ye 0256 068 832 0256 068 832 na fe oni ye monkomo say ye te obere so amawo na ye san so amawo apomden pa na bibia atimi akoyie no eye just hot kinky pebi sesi a na emu ye gina we so ada na ye ho sima pe ye ba kase na ye beto aso to me chenya oba eni peche mu ana dio bedachi nanso ubetimi abwana manenya pomodin free ne mofrase Yamvita ye de milk papa bi ni nutrivi aye ye nkwada ediane a eye de na ahodi a ewo mu no bo mofra pomodin anio impeni fosweni chopa mawobano apomodin free ne mofrase Yamvita gumo do baby
Hooray! Yamvita, a delicious way to grow. FDA Aji Ejedi Inkratoyatu. Endpoint Homeopathy Clinic. Ghana had the OBN himself a prostate. Na baby omutibi screening. Emma huni ye etuasia. Na a Endpoint Homeopathy Clinic. Anasa a kidney, a liver problem. Wofa baby and ajujo. Na the friend premature ejaculation noa. Be maybe a one would offer kwakweshia. Asa would dinner huagro. Asa wo tonte. Any ebra Endpoint Homeopathy Clinic. Na ya muau. E mani mema mo power. E ye Endpoint Homeopathy Clinic. Wamu demufua. Yari bia infections bi na wo ho. Anasa bia wo sha wofa baby na ajujo. Kidney problem, prostate die. E ye Endpoint Homeopathy Clinic. Kuma se ubehu Endpoint Homeopathy Clinic. E wo kronoma boy here. E na Accra hanso so die. Wo mu gina mu ankasa. E wo Spintex baby friend share signboard no. Hudu na ubusasa wo pe Endpoint Homeopathy Clinic. Obia e be kiro. For Endpoint e wo 0244867068 and 0274234321. Endpoint Homeopathy Clinic. Wo mu demu fo. Ewra me pacho bra na me hwa de wo bag im. Bra aden enen so biem. Hey, time heba me hye ya me ka se yi ba kun. Ani wayi me ensen. Bra sanya time heba me hya esia gyimi ni me fiefo enya de abaako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hya me ka se me di one dance ya heaven ena de mekwa akopie. Enti se malaria we draw ne time heba mixture. Enye enunku o de nanum ato a wontimi anidie no. Time heba mixture duro no ena ye ma wo. Oba a wafa afuro de wo ma akwada nofo. Ene akwada a woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anoma, hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo atridie malaria yi bi ansa. Se ope time heba mixture enu dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction. Eno echi ubenya bi atowo over the counter medicine sellers any herbal shop dodo na emu. Fre 0244417669. Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo munu betu akọ. FDA agi ejodi nkratu yi atu. Tontonte yenum nsane e fadwen. Ne e fadwen mpa say na nim se bre bi beba ama tontina 74 opa ye ne simple T74 abeye aduro. Tontina 74 ana T74 asa twe ya dwene esina nanom dodo so. Se de na dodo bua ma nanom enyare basabasa no saa na tontina 74 ana T74 ebo anipadua no. Emo immune support enti obi onum bie no abre bia ne ho den. Tontina 74 yi nso ya ye no se nsuo krokro wa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ. Samene wa anka fi na ekroyi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74. Se mennom tontina 74 menya hoɔden mennom ne dabia. T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama saa no. T74 ahoɔden ni apomuden ko a. Wokɔ pharmacy ana baabi eto nno bia wobenya tontina 74 yi biato. T74 yi enye ma oba a wafa afuro ana obi a ɔma nufo ana se obi a onya mfie dumienu. Eto phone 05016289931 and 02460734998. FDA agi ejedi nkratoyi yi atom. SOMPA TV Emma Aketiapa. I was sure that say Emma Aketiapa Empire Tour and Semno Eso. Na Asamia ya BSc e Manchester. Pathologist bi a waye adwuma fiticentre ne woni na adwuma wote papa na wayare ya wakwakwaja ya hwe bia ya waye adwuma no a wo Manchester no a awusua adura wo mudi si no so no se won madane aduro no wo mo ahunu na wo mode fa ne ntinim ekowie kire wo panyipa no afrim na owura ya ka ne wasem ne din ne Professor Ray McMahon wonya finsha no aduosia enwotwe won mo kire mo na sa ne hododo no pa ema won mo je no to ayarosabia e Manchester na ebra okokoda asa ayarosabia ye health trust ho no na woni pefesa ayarosabia wo ye wo adwuma de anya hwekura no won mabopew ye won yo mebu won ma anya de wo de bagi kan mo sansa wonim the details ene no ma hodo pinu a na eno na won mo chose bra opanyipa koda ho no na ye waduro bi ye wosenka wo de fa ne nchininim na wo de si ne so sa ne be ya na pomde no ebetumi agina so na
sa aduro no sa wote anu wi a wo mo kire se wobetumi de ahye fridge im se na be ya ensai na eno na wo mo de hye fridge mu a ebra so ye se wo kwa akoyie no de aduro na si ne so no na abusua nipa okoyie aduro de ma no no wodane aduro no se anya no okoyie ye wakwakoyi foforo kra eno de akwakoma no no mo de wo no na wo mo de si ne so a ewurawura ne nchini mu apɛ na wonya cardiac arrest just free one no ano opanyipa ne tim kaja wachi na no ewansie do asɛm no akwakoye ya amene ne yere diaba kyerɛ sɛ no kwasɛm ne sɛ wadi ho yaw pa sɛ ayarosabea na timi adi sɛ adwuma no na wɔn mo timi ahwehwɛ mu ahunu sɛ aduro na wo mo de ma ne wura no sɛ bio ebetumi akum no na we no kura po no ɛda na wo wuye na akura na wɔn mo ahunu sɛ saa aduro no mo de si ne so no nya dupa na de kyeɛ wɔn so mo kwakɔhwɛ fridge mu wɔn kɔyɛ a aduro no a ehyɛmu a wɔsɛ de mo panyipa na ehyɛmu we no sɛ yakum owura yi na sɛ ade na nam wɔn mo nsa so na amana kwakɔba na sa nam so nti na yi empanyifo de nhwɛmu mapa agu akwam ɛhwɛ sɛ ayaresabea no wɔn bɛsiw no na afesika bɔkyere bia yɛ wɔkyere no wɔn matumi agye ɛde ɛfɛ ayaresabea no nkyɛn wei ɛso ne yɛgyina ne yɛde nsɛm no asie sɛ afɛ no wɔfidie no de ato ha ansɛm a yɛde baeɛ no ne ne animu no ebi ne sɛ Abrantie bi akɔbɔ korɔ no ɛwɔ esan so ɛwɔ atwemanwa biagya mansinu mu asantemantamu ama wɔn wache no anwoma no ama sesei wato aya no monsie do saa so na yoko adwumekuo no akɔkye ne pa aduanu enum bi wɔ asantemantamu a yɛsusuo sɛ wɔn ɛyɛ kionet adwuma no a wɔn bu nkɔfɔ fa so manfrafo ba sɛ aduanu mu num yade a Accra Circuit Court na kwa setena ɛkyerɛ sɛ wɔn nkita nkratanti wɔn kɔ remand ɛno na nam so ama Deputy Defence Minister ɛde abeto gye kyerɛ sɛ presidential jet ya na ano ehun ba asem no wo fitamu a wo mo ye ne ho adwuma no ahye bedwani ya wono ne wo west abato mpesua so honorable Peter Tobo no so de atodwa se aban no want private jet fofo na wo panyipa ben so de afutuo ma Ghana ban wase foreign scholarships a wodo ya ye ma madama Ghana fo mo mutu kwan no kebetumi a wontwentwen so ensam no na hoduo bebre eka we no mu ho e na anuan mo baasa yaji bre ade mo nkyeremu bre wo a na asompa akyede yegusu a ye totɔ sresre sɛ obi a fa no de mra ne mfa nko hu mobrofo mobo wo mo so yasene na fe 2074 ejina mu den promasidofo ede onga ne yamvita ebo ye chidom no na time herbal mixture anytime mixture no enso epia yen ne nyina mu no just hot kenke enso so ye mu ema ye kotwagu ye ewo sompa 93.1 FM ene sompa jesu headquarters to asantemantam ayiko 100.9 so gifa mu Kumasi ho no a Adamfopa Radio France o ma hinkro Paris no mu no so ye asampa tre no ho kama afi sompa 101.1 watakwa sompa 103.3 ewo takrade afei sompa 106.1 watachima ena sompa 98.9 wo sunyane sompa 90.7 won kranza ena afei sompa 101.3 ewo doma kingdom 106.1 ewo mankasim agigumu den bra na odi koda na sonso no sompa fm gina mu den no sa bra kro no ano ukọ Facebook ena TikTok no a eya sompa 106.5 FM Accra ena YouTube no eya sompa FM live www.sompaonline.com so ensam ne dodo no ano kuche edigu ho o messages kakra ya o de fa Facebook ne so baaye no piaga se one day o de nyame asepa da bia so ye MPP ni keke edifrika so wono so se Ghana prosive way monhwa pa na emprempre ya ka so MP monche no sanse wadi anyambransam Priscilla osai edifri osu wasi good afternoon me hwa mo live e wo osu ko mensa pillar 2 wono so se Dr. Baumia wono an be lead MPP no Mohammed Goli wono say good afternoon your friend me Ahmed 1 from Sunyani Zongo na wachia ye nyina wasi best news ekoso no na ni age ho pa man you boaten say great news enchiaka se enkoma onimianfo boache age akon no nso no message a wode eba ye eno no anuanom a wote yanka no ye me obrempon na kwaku ampoma mene obaapa nana ya ka kire na afei AKOSUA AGYEIWAA kwade boaten